na na mpaboa mpa me de bekọ assemble no na den ma me nti me gi obi de ye pon a masan koja no that time ne wa salam ne ye free be 19 steps nti ho na me koja no a obi am te fa no ta masan fa alaba sa e de abafie me so no asem o kan ba kon e da metim nya ne se me de akonya ne ma wo se wo bema animonyam e bia ka me ne bia ka akonya no aban adwuma bia emra bi wo mu se ta wo mu na ye hye wanimonyam a eno nche se adwuma na se yi wedi akondwadie minsura meka se eben te se ye ni asofo nyina adwuma no eben se ohwene tumi fa obi a onye ne ba na ohwene school a nyame adwuma ne bia no nyame adwuma ahemfode de bia no ye mbodi mbone ne ngu omanim ase ade papa e ka ho no ya na ye nka Santimanso TV yesomo sompa Aseɛ for ye mama kwa baba Santimanso TV so se enne anafe ya na o hye ya ye bestro se obe like o ye fofra na wa subscribe and am sayo so mo be ka Santimanso TV ebusia ko no afe nyame nhwa o se wo hye ama fofro enso ensaka bi no amamre ne amane Ghana nsensem a ekoso titiri ene yekuma se mu insem enyina ye besre se uma remfi se obeja comment section ho ene mi ametine mu asomo anape medini ofoyiwa adepa amanfo eduana de chekan ena eneme aya na emprepi ni ebehu obrempon odehye kan ebehu obi na wodi aya na ye bisa se na hyase ne sen Santimanso TV ye de wa hyase ne sen ba besom ene yenya ohene pon ewo ye mu de hyekan ene no no ye beko ne na kwa akotwetwe nkomo ye hwe ye bere bebia na free ye bebi obedru ye afi wo sa free so ana otowa so ene pempen so a wa bedru ana beka ne nya de akere intikan yo enko bebia ne enkotwetwe nkomo na na mo akwa baba Santimanso TV so wada umebu why na me ye ni na hye twetwe nkomo medin de na o se bu nsukudo am ye otu for Dadiesoaba na so mpan Nana osai bo nsugudo otu for Dadiesoaba so mpan ne ena sesei ebusia ye na twetwe nkomo nana wada umebu ye kasa na gudo yo na gudo ma hyase ye bi a ye wo fanti no tan me go school ase na kwatu aso Anglican we na me obi a na me nimbo obo kakra nti me bobo kakra na me free ball no me san ko coach kakra ma sabe me tete kwala bibiri sabe ene software ye free no sabe o ma panyini software ye Owusu Bempah no e makwala me free on me fence hwa dia me disi meni so ne se ye ko school na sabe enam awo ne ahokyere nti ba hwe na obi school atare na to atete na mpaboa mpa me de bekọ assemble no na den ma me nti me gi obi de ye pon a masan koja no that time ne wa salam ne free be 19 steps nti ho na me koja no a obi am te fa no ta masan fa alaba sa e de abafie nti me nyin na me nya adwuma no wo fire service no de me ye ma adwene nya ne se bra ma bere no me man krofo ma emre sa nti menye bia mehwe se me hawa na me su no me ma obi so ensu sa nyame etie me sufre menya adwuma no me ye adwuma be mfienum hema ne mfa no ta hemfo bi ka bomu ene ye fa doctor fo ne abodwa na ya behwe omo kakra ene ye tumi kwaje space nyina de mom nti wo ko fa ntonto asebe medin da ho a ebi frɛ me nkokora papa sabe dia wo ye na be ye bi fe enye bi fe man fancy hwa de na da mani so no se metumi ahwe moburuhunfo enti mesate enji wo fufra frɛ no association mete deprived children NGO de na me ye nyina ne se me ko school a na makosem apenkwala bi eduo no eduasa ene obu school atale sem ya masem omo books omo pen no omo pencil nyina no eya me masem enti mo hwe me wo books bi o ha obo se bia na me photo da so ba ko de wo se fire service na hye me de ma me ye ne sa nyina se na me pese nipa hu ni se sebe wo ya aban dwuma wo betumi aye nti se me metumi aye wo betumi aye mana boroso enu nti the private children no sebe e ma no tutu kwan bebere
ukɔ wasa dadeɛ so ukɔ wasa ekropɔn ukɔ sunyane Kumasi deɛ me yɛ no bebre ukɔ nkran nyina me books no ebi wɔ hɔ edu bebi no na akɔba ne sɛ yɛ pempanyimfo bi ma ɔmo di dɔm anim dwuma me di yɛ no sɛ be yɛ nam Bishop Hampel ɛna Bishop Bua me wɔ hɔ ko ne frɛ me sɛ aborɔfo bi ate me nka sɛ yɛ sɛ dwuma me yɛ no aso mani ɛyɛ aborɔfo a sɛ be ɔmo bɛ kyɛ ma konya bɛ kyɛ me ntoma ɛde bibi kakra ɛtaatoɔ na kyɛ sɛ ahyɛ me nkuna sɛ deɛ me yɛ no ɛwɔ sɛ me kokɔ manim nti ensi hɔ a 2014 2015 me wɔ ha na ɔmo kyerɛ krataa bae sɛ yɛ hunu sɛ me dwuma me die no ɔmo fo ɔmo board bi nti me bi sɛ ɔmo sɛ na me sɛ me ne hwan yɛ sɛ me nya board chairman Archbishop ka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ deɛ me yɛ nyina na me hu yɛ nim sɛ Ghana deɛ yɛ nyina sɛ nipa wu a na ya kyerɛ krataa kakraka na yɛ de ka no ho asɛm yɛ di no ho daseɛ nti yɛ trans yɛ ka sɛ yɛ deɛ deɛ bɛyɛ no sɛ nipa ti ase no yɛ bɛbɔ naba so ama nipa na hu sɛ adwuma a wɔdie bia no nipa ehu nti yɛ okɔ no miɛnsa nti mo hu sɛ yɛ sɛ ayiko yɛ mo bi ayiko a na yɛ board no ɛne ma nipa ayiko ɛna wokɔ tepa mo bɛhu sɛ statue kakraka si hɔ ɛyɛ yɛkoi ɛna yɛde kɔ si tepa abɔnten nti enso pa sabi yabobɔ asɔfoɔ ekukudam ɛne ahemfo abaso sabi enya mitumi sabi miwa yɛda Dadiesoaba ɛfa me sɛ menima do nti a ɔbɔ sompa hen ma me yɛ baba hɔ me hɔ no mani di ekyir pa nti mo hwɛ sɛ mo behu sɛ yɛ se yɛ mo bi ayiko a na behu banners ne ho ahwan a na yɛ ku na sɛ bu madawro ma yɛ nkyɛn ma nipa nwu ansa ma yɛabɔ na bɔ so sɛ me yɛwura ɛsie no me ba ma yɛn hwa ade start school wa ma yɛhu ɛhaw kakra ho kyerɛ na wonam mu ɛnam so ma wo fa adwumadie ɛto ho so yɛn hwɛ fire service ni satan na single span ni hɔ enti me mesa we na na ɛba na de yɛ sɛ adwumadie ana na obi hyɛ echi na obi an hyɛ echi na me mba me kasa me mba ne mabusua kakra emre no so sɛ me ya nyame ɛwɔ na kwan bi a wonti ase sɛ bi edu sɛ me bedi dwuma na papa me kɔnkrɔfo ɛpona no ɛkɔ seresere na ebi hyɛ da so hwɛ sɛ yɛme hwɛ sɛ obetumi aya na omu a me kɔ obi ya hohun sɛ no kora na medie nti ema afi bia no na metumi yɛ dwumadie empremienu sɛ be na fire service ka no enye kora no na nyame amfa mawo a wontumi enye sɛ be na wo kan sɛ be single span ba nya na me wo ba me wo menua ba sɛ be menua firi mu me wo ba ba ko yɛ nurse ɛna mienu so ɛkɔ training college ba ko ni nyinaa no na sɛ be the Bible aka bia yɛ no korɛ ɔse ɔma emu won fa so kyɛn oje nti edu bebi na betumi aka sɛ me ma school fees mpo na me so me nyankrofo bi a ɔmo so efa ekyire edi saa adwuma no ma me yɛ ma o nti na ama de me yɛ bia no me nu me ho nti me abedwom fo nkra to mi sam na wo de bia na wo sere ye de sɛ be ne afra bi partial week me partial week no na me nije sɛ be ne nyina sɛ me hu sɛ obi ba ahyɛ atale papa nti sɛ me kuna ma me nije nti ya na me ndwene me botom me dwene sɛ obi ba ho atɔ no na saa partial week na sɛ because partial week a ya na bosome emu kyemienu a ebu kofa obi a ɔyɛ bosome adwuma bia no ɛwɔ ahokyerem sɛ ɔyɛ dan kura na ne sika no so ate ɛno na duru beebi na sɛ wo nya yere papa na wo befia na wa start na omunumuna abusiafo bosome ni bu kofa aya ba se ya nka ne ka for your cough because ni nyina ye nim nyoma aya efremu edeba esa akọ adwuma kwa na obofo benana se on sambre no empo na na nije esan se
akwada ne tote enso na dwindi boa no school mu wahye na tade wahye ne mpaboa waboa afoforo nti enka no ne kre bible ka ose omamo wo nhira esen oje nti emaninya emu nhira na yenhwe we die facha me wada wo mabu yemisa sa bre no na wumbedi yakunya nti di be na ye de frɛ ose bonsu gudom na ne ye frɛ me sebe yenya bo hene a ya yo nipa foforo nipa bebere ehwe so de wo ye bia no ohun se nkola no be hwe so no musua konkomodiem ye hwe sebe wunde hina wutumi tena bebi aditi wutumi tena bebi anom nsa nyame boa na se sai ni monyam we wunya wo hwe se wani monyam emba fam sebe we be kan yo hina na ku abontin sebe na je se no guase nti no ma bi wo ha obetun no ma bi so ha wontumi ne me wada wo mabu yenhwe ade de yahye me ahemfie sa menya no eno a na me pese me ye ne senti no me mbedi de na menya hene no na me ye mebu afoforo ne ade no yakunya yi ema sa adwuma ne ntwentwen san ye ne kura bo me se mbedi akonya no enimonyam no kwa na ekosoro ana adwuma so a meyɛ no sɛbe mentendai na okɔ wasai kropɔn wasa dadeɛ so enkran nyina wokɔ a sɛbe obi ate sɛbe asafo dadeɛ so aba edin sɛbe mi wura din bansa mi din aba mi sai no asɛm ɔka ba ko a ɛda metim nya ne sɛ me de akonya ne ma wo sɛ ubema enimonyam ebi aka me ne bi aka akonya no nti nipa ka we kyerɛ wa na wahu adepa bi ɛwɔ mu nti onim sɛ metumi ayɛ nti sɛ bi me so awie mfiensie ne mentendai last year yɛkɔ wasa dadeɛ so this year yɛkɔ wasa ekropɔn wokɔ chapatre JHS a wokɔ bombomfa asɛm we ni sɛ meka na meka enye bibia bombomfa na me ba ketwa ye teacher ni wo ho no call na practicals na me ye call ye no na school dan ye wo ho kama na wanim kafra sebe na bebia nkwara beje o mana akra no na 18 nti that time no me ametie ma ye nhira ne adom listeners board chairman no Ashanti region nti na me ko bebia na me ne nhira ne adom for na economic pick story no ye ko ye ni teacher for no kasa na obi edwane na mse mo dwane de ade ebehu bia no eno ne ebeka nti ye de story ye presentation ya wie ne ye story say ya ba school ha bibie nha ne na wotwe mo ha ye say that time kan DC ye say DC ne so ohwe me say ma ba be go no ma say na ka say DC ne say me go me no ma say ye story ne ba ye me dem ba say me be hwe omo a eni bi na mo di dash say mo ba ye no books that time no mu no na mo kai say story we by say teacher for nto chok yes mo kai sa story pa say chok ni man ni mo nti ad epime that time na wonim kafra chok adaka ni nyina na ne boy yesen ti me to chok adaka mienu me to pen adaka no half because half the whole pack no half me to pencil ana me de books e ka ho e de koye nti dem ka che mu nyane se me pese school no be ka se ye ni chok a ye de churo nti eno so koye another story say makanta say be vice president na yire asam okan na me se nyesa say be ahokyera ba na se yenye bia dem pese me kyere nyina ne se ye nyina ye boa Ghana betumi pagya eno nti na ma me di sa adwuma no say me mokọ Afro Nkwanta nya asori mokọ Afro Nkwanta Islamic school ho no eno so yakoye aye bibire ho eno me koye me na me to school atare ba ko aduo no e de man kwala no nti ebe ma me school atare na me design no eno na nde omo hye wo ho sebe asaba mo bisa me ne se na me sem ye kristoni me ni muslims de ye wo chaka ben na me mo ti ase se tam na ne ye ko school no ne sebe
nkramofo nyina ne kabom edi agoro sɛbe na me di nkramofo fie sɛbe ne ye wo bebi ye wo bia ne nkramofo na ye aduane kɛse ye nanfofo sɛbe na abrabɔ nyinti ɔkɔ a wodi na chi ne ma me di siwa wodun sa atum bi nti manyini a na me ye bibia ni sɛ me twa omugya nti wokɔ hɔ a sɛbe wokɔ Muslim community na be mienu miensa de mekodi dwuma wɔ hɔ a ɔmudi daseɛ no so am say TV stations ni bi ebe fire that time Kumasi TV ni other TV stations bi ebe fire na mom ti ase say saa nchichemu no me ma ne ma se bi otumfo ti ade so onyi say we wa sentiment was yensom na yempagya enimonyam ba ebi kana ne bi aka Ghana man nti na dwuma kakra madam ma yetumi adi no na yenim sɛ nananom de wode ya mamre amane ye chidedua yensiesie asɛm wa yefie bena na ma yehu sɛ yefa bibi to ye ho so a eyeye yenhwa afoforo yenya afoforo doye emofra wowo wonim nyansa na wonim ade a wo suku nsɛsɛm ayɛ basa no nso no yenso wo mumu we nyina bɛyɛ ayemfo adwuma mama na ama yehu no enne mi wa wada wo mabu yenwe empempi na ala yetate o ma yete wo enkomo twetwe nim sɛ ubeye fire now yes fire service ni ebra yesi wo hina no ija ye adwuma no to ana akoso aye aban adwuma bia emra bi wo mu sɛ wo wo mu na ye hye wani monyama eno nkyɛ sɛ adwuma na sɛ yi wedi aban adwuma no bebre emra wo mu nyina sɛ wonko bo okro no a ana wonko di ewu a ye ma wo de krata ekɔ ema ya ji utum ne nyina sɛ krata no kɔ na panyina wonka no gitum a edu beebi na sɛ wokɔdi dwuma a ya ahensam a ne kɛsɛ panyina wɔ hɔ no ennim sɛ ya maw saa ekwan ne sɛ kɔdi saa dwuma no eno nti menjai me ye ya ma ene nyame adaroma ɔde maba ma honjem nti me to aso edi ma hindi mama enya na dwuma ene nyame adaroma ede naba ahomegye mu mira ye jawa ma yakɔ no ye hwe ade ubedi akonya no mra bi abetwetwew akonya no ama abodin foforo bi akonya no mfasodie bi ede mfasodie bi abrew ana sesei ama ahokyere bi abeka ho obi obeka sɛ akondwadie bia enya bia no otwa ntro eye akondwadie ma wo odin esesa akondwadie ma beebi wɔ hɔ a wontumi nwura wotumi ewura hɔ akondwadie no emunsam bebre eye na sɛbe wanim kafuro sɛ obi eni hɔ a ɔyɛ kromfo a yɛbɛka akɔfa ne sɛ omedi akonya akondwadie minsura meka sɛ ɛbɛn te sɛ yɛne asɔfo nyina adwuma no ɛbɛn sɛ ɔhwene tumi fa obi a ɔnyɛ ne ba na ɔhwɛ ne school a ɛnyɛ nyame adwuma bia no nyame adwuma ɔhene tumi fa obi a sɛbe ɔni adwuma yɛ na ɔhene no ema ne nya adwuma nyɛ nyame som no bia nyame som pa na ya na de bia no ye nyina sɛ ya ye nte sɛ sɛbe ahemfodie de bia no yembo dimbo ne ne ngu omanim ase ade papa e ka ho no ya na ye nka ahemfo no bebre adwuma omudie no sɛbe sɛ wo kɔ fantino towns si ya de na se na wo ho no sɛbe otumfo chia me panyin kofinti monko de na se wo edan a wasi a sɛ nkora nkoso so onya aban ɔyɛ ɔhene nti ade na no de ye nka na sɛbe ɔhene ba akɔpɛ kɔfom a ye pɛ ka gu ahemfo enim ase ahemfo adwuma no ɛyɛ ɔsom na wo som anya ɔhene kwa na wo som no sɛbe wo manfo nyina na wo som mo nti sɛ obi wɔ hɔ na sɛ oni adwuma ye na ɔma na adwuma ya sɛ nya bɔne davida nti obi obeka sɛ ahendie enya ade pepe bia no nipa ɔkan no enya no korɛ sɛbe ya na adu bebi a yɛse ani sɛ ɔhene gu nsa na wokɔ bible ma sɛ wokɔ Numbers 28 verse 7 up to 10 a ɛka bibi kyerɛ wo sɛ sɛbe Elisha ɔbɛkɔ ko atwato no yɛhyɛ no sɛ ɔmfa nsa nkɔ afɔre mu chia so ɔntwa dwan nti ne wɔn abɛn na yɛ sɛ yɛ kasa ɔhene gu nsa ne afa ɔhene sɛ ɔyɛ abonsam nti mokɔ a monkɔhwɛ bible mu nsɛm no ne kasa ɔhene gu nsa ɔnyɛ abonsam na sɛ sɛbe
nya abosomsom te sɛ de omo kan esa sofo na akwadu de ya de se wo bu nsa no wo twadwan ya amamre na aboa wo mo mako adi nkonim de me kan bia monim nti mokɔ hwe amama mo eyi no sɛ mokɔ a mo hwe no mas 28 ne verse 7 up to 10 no sɛ on de hye no sɛ on fansa den kwa afɔle mu chi aso sɛ be no yɛ sɔfo sa odi domanim nti sɛ yɛ ndɛ de a nka yɛ bɛka sɛ ɔyɛ awam odifo nyɛ saa ne bɛka no nti no ma bebre bi wɔ hɔ a mo ma yɛ gyina bebi na yɛ mbua obi afɔ sɛ be nyame ɛna ebua nipa atan nana wadauma yenhwe we yewi a na ye cha wo makra waje wa home akonya no ebon ho ban akonya wodi ne yɛ akonya no bɔ ho ban sɛbe wonya ɔhene mpa na wodi ne kora nyame bɔ ho ban akonya no nyame na bɔ akonya ahende nyame na bɔ ahende nyame na ɛbɔ asɔfo sɛ bible no ne ka nipa mienu asɛm nya asɔfo ne ahemfo nti ade na ndem pese ahemfo ɛyɛ obi a ɔmo de ni sɛ ɛbɔ mu din nti de nyame aka bia no na sɛ wo yɛ a enya de bɔne de nyame aka bia no ya enya de bone sɛ yɛnom bi ana emu bi ɛfa adesua ɛka ɔmo boro no so a yɛso ebedu bebi no ne yɛ boro no ana yɛ nkuro na yɛ wɔ mu no na yɛ pɛ etitrufo a yɛbɛnya bi tete no ne yɛfrɛ bibi sɛ ahemfie krache na yɛ ni ɔmo a ɛtworɔtworɔ nyankopɔn ɛwɔ kwan a ɔfa so ɛbɔ obi a ɔde no kɔ wura afie bim na sɛbe saa afie no ahokyerɛ ma ɛno nkyerɛ sɛ sɛbe ɔmo nyansa asa ti da mesrɛ nyan sɛ yɛde adesua ɛka yɛ nneɔma a yɛyɛ ho a sɛbe yɛbɛma yɛ Ghana no enyini na enyini akɔ akyire ɛna yɛ kasa so na sɛ yɛ ma no yɛka ne korɛ kyerɛ ɔmo a ɔmo de ne korɛ ebenyin sɛ yɛ ba bi kasa na kasa a ɔkasa no ɛboro so a yɛ ma no nti aseɛ sɛ yɛ ne panyini ɛnkasa saa sɛbe ɛnɛ wo bɛte nkwala bi na ɛnam policies nti ne yɛ kasa tie mpanyinfo yɛ kasa tie ahemfo sɛbe yɛ sɛ de ɔsen wo da kurumpo no hwɛ no wano antra no ɛba ne saa na ɛnyɛ nhyira nti mo hwɛ andɛ yɛ nam afoi ɛnoma yɛ kokɔ so nyinaa no ɛyɛ ebi a na ebinom atea ɔmo ebi so hɔ a na wahome na egu no mu sɛbe yɛ nam no nyɛ sɔfo nkwa na hyira ma mpanyinfo nka sɛ akwala yɛ akwala papa wunyina benyina yɛ panyinpa abosiafo Dadiesoaba hene sompa hene ɛna ɛnɛ yenene ahyia a yenene twetwe nkomo nana gudom ɛna yenene twetwe nkomo no wode na hyase abepem bebi pempensoi ana bebi awade esra na bedui aba bedom ye besrew sɛ dwumadie wo yɛ foforo ɛna waba so a na wa subscribe ɛnam saa yɛ so amwa be Asante TV ebusua kan no ye besrew so obe like afei na wa share ama foforo ehu abempon ibi sɛ de wa hyase esibi ete ani bebi awade ehiro mo ababa bedu afei ma wa mfi so beja comment comment section wo me ametine mu amesomo ene dey medini eduana de hyekan oforiwa adepa amanfo ye damase Asante TV, yes, so Mosompa.